Ojo aye oje ye aye oje asuo pamune ojo. Right Nyansapɔ TV yɛgu so a ɛne ɛyɛ Kɔmfoɔ Gyawu ɛretwetwe nkɔmmɔ. Ne nsuo asuo paamu ɛna yɛgyina mu yi. Asuo ayiri pɛ berɛ. Nana Wadaroma, ɛɛ yɛbaa yɛn na wo nsuo yi ani yɛ korɔgyen na nɛ deɛ ɔbaa ne sɛn na ani no atumi asesa saa. Nsuo no bɛyɛ bosome bɛyɛ mmiɛnsa ni ɛna sɛ galamseyfoɔ bi aba ekuro bi yɛfrɛ no Akoyala ɛwɔ yɛ soro ha. Akoyala. Ɛwɔ yɛ soro ha. Na wɔn yɛ a na wɔn abue dam no na abɛfa mu. Nsuo nso ɛno ara na yɛnom. Ɛno ara na mede dware. Firi sɛ mebɛkɔ meyɛ me ba kurom a mfeɛ nson ni. Nsuo ara na mede yɛ me biribiara nso wɔn asɛe no. Mabɔ yɛ kurom ha, Abofrem ha, Ɔhemmaa ne mpanyimfoɔ amaneɛ. Wɔn nso wɔakɔ hɔ nso mentee hwee. Mabɔ Assemblyman amaneɛ, wɔn nso wɔakɔ hɔ nso mentee hwee. Na me deɛ kakra a menim ne sɛ, ɛyɛ a na yɛn ahemfo ne yɛn ahemmaa no mu bi no, emu bi, ebinom bi no, ɛnyɛ emu nyina, wɔn mu bi no, ɛyɛ a na wɔpɛ sika kyɛn nokorɛdie. Okay. Efisɛ nsu yɛ daa yi, Onyankopɔn na ɛde tumi awura mu sɛ ɛmmɛboa ɔman no. Okay. Enti sɛ wɔyɛ no sei no, tumi bɛn na ɔde bɛboa ɔman no? Okay. Yɛde fii ka no, deɛ ɛnni kwan sɛ yɛma nsuo no, yɛde ma. Ɛbɛyɛ dɛn na nsuo no ɔboa ɔman no? Ɛberɛ a Buroni de Bible firi soro hɔ reba no, ɛyɛ kɔmfoɔ a wɔfrɛ no Kɔmfoɔ Truda. Ne sumaa baako baeɛ ka kyerɛɛ ahemfo no a atwa ahyia hɔ sɛ, Oburoni fitafitafitafita de krataa bi reba ɔman yi mu, na saa krataa no, ɔde bɛsɛe ɔman no. Nnwom a ɔtoeɛ nie. Nnwom a ɛyɛ kɔmfoɔ no wɔtoeɛ kyerɛɛ ewiase man sɛ ɛne hemfo no sɛ saa nnwom a wɔtoe yi wɔyɛ no dabi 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 wɔmmɛkae no. Ɛyɛ kɔmfoɔ Truda. Kɔmfoɔ Truda no ɔtoo nnwom. Na ɔno na ɔkɔm bosom bɛn? Ɔno suman a na ɔkɔm no deɛ na ɛyɛ ahodoɔ bebree. Okay, okay. Na ɔkɔm suman. Okay. Ɔno ɔnkɔm bosom a yɛtuo. Okay. Ha, na ɔtoo nnwom a nnwom a ɔtoo yɛ no sɛ. Ɛyɛ ɔdomankoma bɔ owu ee, ɔbɔ owu na ɔbɔ nkwa ee. Ɔdomankoma bɔ owu ee, ɔbɔ owu na ɔbɔ nkwa ee. Owuo di kan ba yoo, akɔm na edi akyire ee. Ɔse Onyankopɔn ɔbɔ owuo na ɔbɔ nkwa, na ɛno firi hɔ a akɔm na ɛwɔ hɔ. Nti sɛ akɔm nka yɛn ho a, yɛntumi ntena abrabɔ mu ha ɛma no nyɛ yie. Ɛna ɔse oburoni nyansa nti, ɔse ɔbɔ amuna ee dabi dabi oo amane ee. Ɔbɔ amuna ee dabi dabi oo amane oo. Ɛnsɛ akyinnyeɛ nti ne yɛwie kɔfoɔ mma kum no no oo Onyansa dodoɔ nti oburoni afi nsuo ani aba oo Ɔbɔ amono ee dabi dabi oo amane oo. Wɔse ɔbɔ amono na yɛdi n'akyi no dabi dabi yɛwɔ ha o Wɔse onyansa dodoɔ nti na oburoni firi nsuo ani ɛba ɔman mu ha Enti oburoni ne nneɛma a ɔyɛ ne yɛdi akyi no daakye Yɛbɛhunu amane. Ɔbɔ amuna ee dabi dabi o amane ee. Ɔbɔ amuna ee dabi dabi o amane oo. Ɛsɛ akyinnyeɛ nti yɛkyinnye a yɛgyeɛ nti a yɛngye yɛn nananom no nsuwansuwa deɛ nti ɛne yɛwuo ɛne yɛhunu amane. Sisi yɛ yɛbrɛ yɛde akɔhyɛ president ɛna president na wɔ ebuo ne anidie bɛ na ɛde ma yɛn nsuo. Yɛn nsuo no ɔma boa yɛn no ebuo bɛn? Ɔhene bi wɔ hɔ a ɔmu nsuo, ɔhene bi bu nsuo, ɔhene bi bu amammerɛ. Nso ɔhwɛ koraa a, ɔhene bi bɛbu n'abam. Obi adi amammerɛ di, obi nso bɛbu n'abam sɛ ɛnnɛ mmerɛ yi, wodi bosom bosonsɛm akyi yɛ dɛn? Ɛnnɛ a Kristo aba. Kristo nso so nyɛ yɛ dea. Kristo nyɛ yɛ dea. Yɛ deɛ ne nsuo ne yɛn nananom sum aman Tweaduampɔn de agya yɛn. Na na Kristo na ɛyɛ hwan mo dea? Kristo ne aborɔfo. Buroni na ɛtena ase hu sɛ wɔmpɛ sɛ wɔfa wiase afanan nyinaa fa kwan bi so sɛ de di yɛn nsa ase. Ɛno nti wɔtee asɔre no. Sisi a hwɛ, asɔre biara wɔ sika. Naawɔtwe biara wɔnya sika. Naawɔtwe biara wɔnya sika. Kɔmfoɔ naawɔtwe sika sɛn na menya? Sika sɛn? Eti buroni n'adwene so ɛna ɔde akira mu nneɛma bebree. Ne nsɛm no koraa a watwerɛ no, ɛduru baabi a ɛfa kɔma yɛ. Ɛduru baabi nso so a, ɛfa kɔ ma wɔn nso. Na sɛn na ɛfa no ɛtumi kɔ ma mo? Oburoni no, wɔse Nyame too bonsam firi soro na ɔbɛhwee fam, na ɛbɛtena nsuo mu, na ɛbɛtena nnua mu. Na Rachel mebisa wo, nsuo no a bonsam bɛtena mu no, ɛnyɛ na asɔfoɔ de bɔ afɔdeɛ, ɛde bɔ ɛɛ asu? Deɛ sɛdeɛ menim ne sɛ yɛde obi kɔ nsuom na ɛkɔbɔ no asu. Adɛn na Nyame de bonsam abɛtena nsuo no mu deɛ a, wɔkɔ nsutene mu na ɛkɔbɔ asu? Bonsam te nsuo no mu, nso ɔkɔfrɛ tumi wom de bɔ nipa no asu. Ɛdeɛn nti na ɔkɔ hɔ? Ɛhɔ deɛ gye sɛ mo ara. Ɛna ɛtɔ so biom, yɛse Nyame ato bonsam abɛtena nnua mu. Mahogany, ɛyɛ dua a ɛwɔ kwaeɛ mu. Ɔyaa, ɛyɛ dua a ɛwɔ kwaeɛ mu. Framo, ɛyɛ dua a ɛwɔ kwaeɛ mu. Dua bi na ɛsi kwaeɛ mu a yɛmfa nyɛ aduro. Dua bi na ɛsi kwaeɛ mu a yɛmfa mmɔ dan so. Ne nyinaa yɛde yɛ. Na bonsam te mu deɛ a, ɛdeɛn na yɛde yɛ aduro a ɛnkum nipa, ɛresɛ nipa yareɛ? Oburoni wadaadaa yɛn. Me nananom ahemfofoɔ, me nkotodwe gu fam, mesrɛ mo, Kɔmfoɔ Agyawu, ɔhene bi a ɔhwɛ me biara, mesrɛ mo, me, nkyere nkamfo no ho, menka sɛ mɛyɛ dɛ, mesrɛ mo sɛ, yɛn nsuwansuwa a ɛwɔ ɔman mu a yɛresɛe no no, ɛbɛma ɔman no daakye, yɛn nyinaa bɛkɔ oo, yɛn akyiri mma a ɛba no, ɛbɛha wɔn. Mom yɛnnyae aborɔfo akyidie, mom yɛnto Bible no nto ntwene, na yɛmfa nsa ngu nsa nsi yɛn nananom yɛn nsuwansuwa sɛ wɔmpagya ɔman no, na ɔman no nya baabi nsi. Na sɛ sɛbesɛbe mprɛ aduasa, yɛn president mpo bɛdi akonwa na nananom amfa wɔn nyansa ne wɔn tumi antaa n'akyi a, ɔno nkoa ne nsa ntumi nsu n'akyi ndware. Ɔno nkoa ntumi nyɛ yie mma no. Efisɛ ɔbɛnya sika sɛ ɔde bɛyɛ biribi a, nananom de adwene ne nyansa ka ho a, ɛna ɛboa no ama ne biribiara atumi ayɛ nkɔsoɔ. Nti nananom ahemfofoɔ, mesrɛ mo, ɔhene biara a ɔwɔ kuro mu a wotie me no, wo nsuo a ɛda kuro mu no, ɔno na ɛyɛ ahobammɔ bosom ma Nyame de no ama kuro no. Nti momfa anidie mma mo nsuo ne mo akɔmfoɔ a ɛwɔ kuro no mu na ɔman no mfa no toma pa mfira. Na ɛsi a me nsuo yi, ani yɛ fitaa o, ɛso monhwɛ, galamsey nti wɔresɛe no. Yɛbɛnom mpo, nsu ne yɛnom, yɛntumi nnom bi. Mebɛtena kurom a menyaree da, menkɔɔ hospital da, meyare a meba nsuo no mu sɛ binom a na me ho atɔ me. Me ti yɛ me ya mede bi guru me tirim a na me ho atɔ me. Obi pɛ awoɔ a, mesa nsuo no bi ma no, ɔhoro ne ne yafunu so, ɔnom bi a, ɛnkyɛ na wabɛda ase. Ɛso yɛde ayɛ nsuo no. Ɛbɛyɛ den na nsuo no tumi atumi abɛyɛ adwuma sɛ ne kane no. Enti mesrɛ wo, obi a ɔhwɛ me a sɛbe wowɔ nimdeɛ ɛfa deɛ meka yi ho biara no, madam ma mommoa na Ghana ɛmfa ne toma pɛ mfira. Ɛnyɛ nsuo a ɛda nko na wɔresɛe no o, nsuwansuwa no adɔɔso. Sika no nso a wɔpɛ no sɛ wɔnya a wɔmfa mmoa ɔman no. Wɔmfa nyɛ biribiara mfa mmoa ɔman no. Nti mada Roma ɔhene biara mɛsrɛ anidie mu kotodwe gu fam. Wowɔ nsuo da wo kurom a, mesrɛ wo, ɔni kɔmfoɔ koraa gu nsa na ɔmfa kɔmfoɔ na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a biribi asie wɔ w'akyi a wobɛtumi ahunu. Wobisa bosom no a, ɔbɛkyerɛ wo. Yɛ no sei, yɛ no sei na ɔde ato yie. Wode to yie so a, animguaseɛ so mma da. Ɛbɛyɛ nkɔsoɔ de ama wo wɔ no. Nana sɛdeɛ w'ani asi abere yi a Ɛnɛ de m'ani abere. M'ani abere papapapapa. Na wo kasa so pa mu ne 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 ho ɛden sunsum ano ɔhyeɛ. Kyerɛ sɛ nneɛma fi a sɛbe ɛnam mu yi, ɛtumi ma sunsum no brɛ ase anaa? Ɛtumi ma no brɛ ase. Ɛwɔ kwan bɛɛ so? Ɛsi a no mayɛ no sei no, ɔno bɛka sɛ me na mekɔm no. Nti ɔwɔ sɛ me na meka biribi kyerɛ ɔman no. Ɛna mabɔ me hemfo amaneɛ. Wɔn nso wɔn mfii. Nti ɛkyena biom, Obi bɛ na ɔsɛ ɔpɛ awoɔ na anyɛ yie a, deɛ nnipa bɛka sɛ kɔmfoɔ agya wafei deɛ ne tumi no abrɛ ase. Ɛso na ɛnyɛ mea. Menkɔ yɛ mmaa asɛm, menkɔ nom nsa, menkɔ bɔ akɔhwie, memmɔ obi apoo nyii ne sika nniiɛ. Na ɛyɛ deɛ galamseyfoɔ no efi na wɔde afa nsuo no mu no na bi a ama me tumi no akɔ fam. Enti mesɛe ananom. Anyɛ saa a, me deɛ mede nsa bɛgu nsuo no mu sɛ obi biara a ɔbɛkɔ nsuo no ho sɛ ɔkɔyɛ galamsey atwam na ɔbɛfa mu biara no, ɛnneɛ deɛ ɛbɛsi no na ɛnyɛ, na mmom meyɛ kɔmfoɔ a mɛboa kuro ma mɛsɛe kuro nti, mempɛ sɛ mɛtɔ nsa agu nsa bɔne de ama me man anaasɛ me kuro, ɛno nti na mayɛ din a mese mede m'ani rehwɛ adeɛ no. Nana woasua nnwom mmienu mmiɛnsa bi akyerɛ me, na ɛduru anibere da sei nso a, nnwom bɛn paa na motaa to ma ɔmanfoɔ, kuromafoɔ, ahemfo, nananom ne wɔn a aka? Eh, politicians ehu sampa. Ɛnwom a kɔmfoɔ yi suae wɔ ne nsuo yi mu deɛ, n'ani abere paa. Ɛnwom a mesua kyerɛ ɔman nie. Ɛyɛ yɛpɛ wo ahwɛ ee, yɛpɛ wo ahwɛ yɛpɛ wo asere oo. Ɔman Asante pɛ wo ahwɛ ɔpɛ wo asere oo, wo nie oo. Ɔpɛ wo ahwɛ ee, ɔpɛ wo ahwɛ ɔpɛ wo asere oo. Ɔman Asante pɛ wo ahwɛ, ɛpɛ wo asere oo, wo nie oo. Ɛhyɛn fam no wɔɔden ne wɔɔhye nti, ɔman pɛ n'asɛe no. Nti sɛ ɔman no, sɛ galamsey no ɔman nyɛeɛ a, Mede nsa bɛma no, na makyerɛ no tumi, ama yɛahu sɛ, sɛbe, ɔnyɛ nsu ketewa, na mmom honhom a Nyame de bɔ maa no no, ɔno deɛ ɔbaa sɛ ɔbɛboa kuro, wammɛsɛe kuro. Na sɛ ɔman no sɛ yɛbɛsɛe no deɛ a, ɛna ɔno mmom nni kan nsɛe. Nana wonnye nni sɛ galamsey yi rehyɛ ase asɛe wo nsuo nti na bi a wokasa tia? Na first no ebi a na wo support wɔn. Dabi dabi dabi, me de galamsey deɛ me nsupɔto galamsey. Me nsupɔto kyerɛ sɛ ɛnyɛ asuo pa mu nko ara ne nsuo a me kɔm. Asuo bi a ɔda wiase nyinaa yɛ me ɔno nso me nsuo. Mekɔto nsuo biara a menka sɛ deɛ me kɔm no nko. Enti sɛ mekɔto sɛ asuo di a, wokɔ di aso a yɛasɛe no, asuo ɔfe yɛasɛe no, ne nyinaa ɛha me. Nanso menni tumi a mɛtumi akɔka biribi. Ɛna wokɔka koraa a yɛbɛfa wo ho ahi. Nanso wei deɛ meka, me nsuo a mekɔm no, meka ne yɛfa me ho ahi koraa a nokorɛ. Asuafoɔ mu no koraa nim sɛ nokorɛ na me deɛ maka no, ɛfiri sɛ da biara mebɔ mpaeɛ srɛ ahoɔden ne nkwa ma Asanteman, ewiaseman nyinaa. Ɛnnɛ, meka na anyɛ yie a, sɛ mekɔka na anyɛ yie a, na meyɛ no dɛn? Na akoma a mekɔ no, mfasoɔ bɛn na ɛwɔ so? Wokɔ nso a, ɛwɔ sɛ wotumi yɛ biribi boa wo man. Na woyɛ biribi boa wo man na anyɛ yie a, na deɛ wɔyɛ nti na anyɛ yie a, na mekɔeɛ anaasɛ mebaeɛ? Nti Nana ma me bisa o, sesei Nana Gyawu abɛyɛ president wɔ ɔman Ghana mu. Ɛkwan bɛn na ɔbɛfa so ahoɔhare so de atu galamsey ase better than deɛ sesei nhyehyɛeɛ a ɛgu akwan mu yi? Sesei a na ɛba saa a, sɛbe obi yɛ panyin paa mfa sɛ president a, n'ani ntumi nhu kuro to ɛne ne nkuraseɛ. Sɛbe sɛbe yɛwura Ɔpemsoɔ Nana Wadaroma, mebɔ odin kasa Kafra Wadaroma, n'ani ntumi nhu kuro to. Ɛno nti na ɔhene biara wɔ ne ɛɛ ɛɛ ne man hene ne n'adikurofoɔ. Okay. Eti president nso wɔ ne mpanyinfoɔ mpanyinfoɔ ne n'assemblymanfoɔ. Mhm. Eti wɔn na wɔn mu biribi na ɛkɔ so na ɛnya a, mhm. wɔn na wɔn nso wɔn tu ho anamɔn. Wɔn tu ho anamɔn na ankɔ yie a na wɔn de akɔto wɔn panyin anim. Na mmom wɔn anyɛ ne saa mhm. na wɔn panyin ti baabi ɔno wɔn nim deɛ ɛkɔ so. Na wɔn kasa bi ɔno na nam so maa na ba a ɔnte hwee. Eti assemblymanfoɔ wɔn wɔ kuro kuro kuro. ne kuro adikurofoɔ, ahemfofoɔ nketewa a mo nso mowɔ kuro mu no, mɛsrɛ sɛ wɔn nso mma wɔn ani nni sika akyi. Kɔmfoɔ yi deɛ mese wɔn nso mma wɔn ani nni sika akyi, na mmom wɔnhwɛ deɛ ɛbɛboa wɔn man no. Ɛno na ɛhia. Na animuonyam nka wɔn mpanimfoɔ, wɔn hemfo ne wɔn president, ɛfiri sɛ wo a wowɔ kurogya kurogya kurogya, nneɛma bi rekɔ so na woamfrɛ a, anaa woamfa ankɔbɔ amanneɛ a, na nneɛma nso resɛe. Nana, na wose woabɔ eh, kurohemaa amaneɛ. Mabɔ amaneɛ. Na wobɔɔ yɛ anamontuo biara mmaeɛ no, wadaroma. Woatumi apusi, ɛsiane sɛ woabɔ assemblyman, woabɔ DC yis amaneɛ, atumi aduru wɔn nso so anim. Mabɔ ɔhemaa amaneɛ. Ɔhemaa nso abɔ DC amaneɛ. DC Atwuma Mponua, Nyahini, ɔso abɔ no amaneɛ. Wɔn na ɛkaeɛ sɛ wɔabɔ no amaneɛ oo, sɛ wɔmmɔ no amaneɛ oo, mennim. Nti seɛ a mefiri ha a, merekɔ Nana Nkawe-hene hɔ. Ɛyɛ Nana Nkawe-hene n'asase. Piaw! Mekɔbɔ Nana Nkawe-hene amaneɛ. Mebɔ Nana Nkawe-hene amaneɛ a, menim sɛ ɛhɔ deɛ, ɛduru hɔ a, nsuo ani bɛte te sɛ ne kane no ara, na animuonyam aka paa mu. Na me nso m'ani agye, na matumi ayɛ adwuma no de aboa Asanteman, aboa Ghanaman. Me deɛ, ɛno ara na mehwehwɛ. Ɛnyɛ me sika bebrebe a menya, ɛnyɛ me kaa kɛseɛ a meda mu. Daabi, sɛ yɛbɛka sɛ kɔmfoɔ yi deɛ, mekɔɔ no hɔ, manya ayaresa, kɔmfoɔ yi deɛ, mekɔɔ manya ba, ɛno na mehwehwɛ. Adaworoma, deɛ mehwehwɛ ara no no. Nana, Um, seesei no, afotuo bɛn anaa asɛm bɛn na wobɛka de akyerɛ ahemfo, eh, aban mu mpanimfoɔ, ɛde firi ahyɛase assemblyman, DCE, MCE, ɛde kɔsi ahemfo, wɔn a ɛdeda mo ano no? Asɛm bɛn, afotuo bɛn na wode bɛma wɔn ɛde afa ɛyɛ nsuo a yɛresɛe no ho? Afotuo a mɛma eh, yɛn hemfo, yɛn adukurofoɔ, yɛn MC, ɛne kuro mpanyimfoɔ a aban no ayiyi wɔn asi kuro ano kuro ano kuro ano nyinaa ne sɛ, Mɛsrɛ mo anidie akasa, nkotodwe gu fam. M'ani nsɔ obiara, nokorɛ na meka. Sɛ wowɔ ɔman mu na sɛ wowo mma sɛbesɛbe mprɛ aduasa, wonya biribi di, wonya ahoɔden, na sɛ wo kuro resɛe na wo se ɛmfa wo ho a, Otwaadiampɔn, ɔhwɛ wo to. Sɛ kuro no sɛe a, wobɛyɛ panyin no a kuro no resɛe a wonka ho hwee no, wobɛhu akyire na ɔba bi yare, na yɛakɔyɛ ɔba bi operation, wɔnwu ara na wakɔnya accident na wawu kwa. Ɛyɛ w'amammuo na wammu no anaasɛ wo nhyehyɛeɛ a woanhyehyɛ no yie no na ɛyɛ a na ɛde saa nsunsuansoɔ no de brɛ wo o. Nti mɛsrɛ Asemirimanfoɔ sɛ mowɔ kuro mu na mohu sɛ nneɛma bi nkɔ yie wɔ mo kuro mu a, mo nso mowɔ mo mpanimfoɔ, momfa nto wɔn anim. Mpanyimfoɔ nso tu anamɔn na ɛnyɛ yie a, yɛwɔ ahemfo akɛseɛ akɛseɛ wɔ Ghana ha, mobɛtumi de ato wɔn anim, wɔbɛtu ho anamɔn ama sɛbe yɛawura ɔmanpanyin nso so nso so n'aso ate ama mmoa atumi abɛka ɔman no nyinaa. Na mpanyimfoɔ no, baakofoɔ, ɔno nko ara ntumi nyɛ biribiara ma no nyɛ yie. Ɛno nti na wɔyi ɔman ahemfo nketenkete de ka wɔn ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛtumi aboa ɔman no na ɔman no afa n'atoma pa afira. Enti mo adaworoma, Momma obiara ani nni obi sika akyi, efisɛ weifoɔ, nkurɔfoɔ no a wɔyɛ saa deɛ wɔ me nsuo mu ha no, me mate sɛ wɔde sika kɔɔ yɛn hanom asɛm no maa hɔ sɛ ɔkɔma no sika, ɔse ɔno deɛ ɔmpɛ sika, ɔno deɛ nsuo no na ɔse wɔnsesa nsuo no, wangye. Ɛnso yɛn ahemfo no bi deɛ, wɔkɔeɛ no wɔgyee. Ɛnso woka nokorɛ a, yɛse ee, woaka nokorɛ, woate yɛto. Wɔgyee sika no, ɛno nti wɔntumi mpushi nka nokorɛ na nsuo no sɛe. Ɔdwen n'abusua ho, ɔdwen ne deɛ ho, na mmom kuro no deɛ, ɔnnwen kuro no ho. Me, meyɛ kɔmfoɔ, ɛnyɛ deɛ mɛdie ne akokɔ a mɛwe na medwene ho o, medwen abɔfra mu ho, sɛdeɛ kuro no bɛfa ne ntoma pa afira na medwen ho. Nana, nnwom bɛn na wode bɛtwa me to tiawa na afei wo nso woatumi akɔgye w'ahome ɛsiane sɛ ahɔhoɔ bebree aba w'akyi? Nnwom a meto nie. Ogye oo, aye ogye, yee, aye ogye, asuo paa mu ee, ogye oo, ogye oo, aye ogye, yee, aye ogye, asuo paa mu ee, ogye oo. Woyɛ me yie, woyɛ ne yie a wobɛyɛ obi o, woanyɛ ne yie a wonyɛ obi o, woyɛ ne yie, woyɛ ne yie a wobɛyɛ obi o, woanyɛ ne yie a wonyɛ obi o. Woyɛ ne yie, woyɛ ne yie a ɔbɛyɛ obi o. Ɔhyɛ pam ɔse woyɛ ne yie a ɔbɛyɛ obi. Wosɛe no a ɔno nso bɛsɛe wo. Enti nananom adaworoma mo yɛn mmoa nsuo nsuo a ɛwɔ kuro mu, ɔman yi mu. Yɛnyɛ wɔn yie, yɛnyɛ wɔn fɛfɛɛfɛ, yɛnyiyi ɛɛ rɔba rɔba ɛwɔ mu, yɛnsiesie mu, yɛmma wɔn aduane nni, yɛntwa nantwie, yɛntwa nnwan mma yɛn nsuo nom, na wɔn nso mfa wɔn tumi a Nyame de ma wɔn mmoa yɛn na biribiara nso ti ntumi nyɛ nkɔsoɔ. Ɛnyɛ saa a, buroni no, yɛdi buroni akyi a, da biara buroni bɛgye afɔrebɔ, ɔbɛgye kɔrɛhyen, na daakye koraa yɛnnya sika koraa mfa mmoa yɛn mma bi. Nti Madaroma, mom yɛmpagye yɛn ho na yɛmmoa ɔman no. Meda mo ase. Nana Piaw! Nana Abafo Gyawu na ɛse biribi de akyerɛ naanom hemfo, DCEs, Assemblyman, MCEs, sɛ mo adaworoma, okura ne nsam kɔtɔ ne aboa aserewa. Mo adaworoma, Nsuwansuwa a mosɛe noɔ, monom mmoa na yɛnyɛ no yie. Mo galamsey no, ɔno deɛ ɔse ɔbɛkɔmeyɛ, na mmom ne nsuo deɛ, ɛho hia no. Nyansapɔ, yɛbɛsane no badwemma de ma wo wɔ baabi ani abɔfirem. Yɛbɛsan ne wo ahyia, bɔ mmɔden subscribe, hyɛ, gya comment wɔ aseɛ na ɛbɛboa ma dwumadie no atumi atu mpɔn. Yɛda mo ase. Adɛn nti na yebu bɛ? Na bere bɛn na ɛsɛ sɛ yebu bɛ? Ɛbɛ yɛ deɛ dɛn? Kuro a prako nnim sɛbe odwanbubuo bi asi kuro no mu a wɔse wadɔre sra. Mpanyin wɔntena fie mma asɛduamfo. Brane pue firi mantam bɛhe sɛ pee, ɛnyɛ nkwandɛɛwa a na ɛyɛ sotorɔ no. Ansa na ɔdii ase bɛyɛ fitaa na anom akɔdeɛ berɛ nsi amoa wɔtua ne nsam mogya bi mu ɔnim ho bi. Dua n'ani we kraman. Woyɛ sɔfoɔ koraa wonyɛ yie bio. Tɔntɔnte tɔnte, yɛnom saa na yɛfa adwene. Nyansapɔ. Aboa no ntakra na ma no yɛ kɛseɛ, na ntakra bɔne deɛ, fa nyinam kwatere kwa. Ɔdawuroma ntoma yɛ fɛ, ne din de sɛn? Ne din de Obama. Akwadaa w'ano so na sɛ wo tiri mu wɔ sum a, ɛnse bratam. Sɛ fɛmfɛm ne hɔnhɔn hyia a, na mmirika asa. Sɛbe ka a yɛatwerɛ ne mu Nyame nnae, abu afa so, ɛnyɛ deɛ yɛatwerɛ ne mu Twɛn Nyame. Sɛ bedi ako ne bɛkoe bode atwɛdeɛ, na sɛ Kofi nnuro no yɛ aben antumi anyina ne mu ampata a, na wo yadeɛ.